wakane yakyerɛ onipa wakane yakyerɛ onipa wase Awurade Nyankopɔn ene enumere nso ebio mu yetu anamɔ abefidie so ejae wasenka Awurade ehya wonsa okra bi otie ne fo sato na koma so no ntum gya asɛm no na wie no nkwaje aman kra we ne yeso enumere e waje nkwa Yesu Kristo udi mu amen amen yo odofo a wotie me Onyankopɔn asomdwe enkan the Christian Church na yasanso nya akwanya aba afidie iso yadwuma yetietietia yeguso a ye nkyerɛkyerɛ aba Onyankopɔn asam no dawuro na ebra yeduro yi eyebra nkyerɛkyerɛ bebre na ekoso Kristosum mu sesei Kristosum papamu adɔso ama nipa nyinaa no susu sɛ di omunsu gidie no na obi anam na kwan so ba ye hwɛ de Bible no ka ye hwɛ de Bible no ka na yɛbɔ modern sɛ yɛbɛbɔ yɛmbra sɛ de Bible no kyerɛ wo pɛ sɛ wo som Nyankopɔn a de ehia ne sɛ manya wadwen sɛ de awowu susu no nyame bɛpene no so ana de awowu gitum na tene wani so no ɛno na Nyankopɔn ɛbɛfa nemo ye wadwen sɛ wo bɛyɛ de Onyankopɔn ɛka enti last year the point no esi ye ka the law of tithing and to so dudu and last year sha say ye no wo ka ho asem na to so dudu no ye hunu say dan ni to so dudu eno ane say wade a wanya no wo bechem oha na wayi mu edu na eno no Onyankopɔn de hyehyeye ato ho ama enipa saa hyehyeye we no last ye hunu say ehyaase o Judaism mu ewo mu say nipa odi kan yi no ye fa no Abraham na di poto so mienu so ye fa no Jacob na so saa bere no na enye mmara a Onyankopɔn hyehyɛ de ama adasa na saa nkɔfo no frigidie ne opepem ana mo dwene de eye ana mo de ma asafo Awurade enu achi ne ehunu say Judaism mu ana Onyankopɔn ede saa hyehyɛ no bɛyɛ mmara ama Judaism for anase Hebrew for no Bible na wo ho no esoma hodom yensa na wom ye the patriarchal age and ye the Judaism and sana Christianity enti saa asom ni nyina no won hyehyɛ a ebre ne bre ano no Onyankopɔn eye ya na e guide wom enti Judaism mu no ye hunu se entutu so dudu no eye mmara ene ahyɛde enti na Jewfo no ana Israelfo no etuantutu so dudu na wona wotua no ye Israelfo a Onyankopɔn de Canaan asase kyɛ wɔn ɛna ɔmo gye nso ɛyɛ Lewi abusuakuo na Onyankopɔn yi wɔn ɛde asɔfo dwuma ɛma wɔn na Lewi abusuakuo mu no Onyankopɔn kyɛmu mienu die di kan ɛyɛ Aaron ne ne mma nti Aaron no yɛ sɔfo panin ɛna ne mma nyinaa yɛ asɔfo enti eno ne nchichemu edikan ewo Lewi abusuakuo num nchichemu atoso mienu no aye Aaron ni nuanom aye abusua na aka no omo nso Onyankopɔn fa omo se ombeye asonfo a ombeboa ye asum adwuma ewo ntomadan no eho eno nti Onyankopɔn ye nhyehyeye de fa asofo no kwan a ombefa so atenase no ma survive ombedidi ombeda no menya ahodede ya adwuma no enti Onyankopɔn hyehyɛ aketua ede ma asofo no na edu Lewifo no so no enya Onyankopɔn de si hɔ sɛ ɔman no bɛyɛ adwuma no moyi ntutuso dudu ede ma Lewi efo no no mo nso ayɔ mo kyɛfa no mo de ayɛ Onyankopɔn adwuma enti last week ye hunu entutuso dudu no ehomra na emra no a yehu ye ne sɛ entutuso dudu no eye afe no mu yi no enti afe edikan afe etoso mienu ene afe etoso miensa na afe bia wo ho hyehyeye enti last week ye hunu wo Deuteronomy chapter 14 verse 22 to 30 no say afe edikan no ene afe etoso mienu no ho hyehyeye ne say omo wo social gathering bia omo gada na saa gathering no metudin say entutuso dudu nhyiemu
ɛno no woyɛ adwuma na afe so a afe no so pɛ wode wontutu so dudu a wanya nyinaa no bɛkɔ baabi a Nyankopɔn kasa bɛkyerɛ na ɔma ne nyinaa kɔhyia na ɔma yɛ ne sɛ afahyɛ na ɔma didi anom na ne ɔmu di na ɔmo nom no ɛyɛ ntutusuo dudu ɔmo yi ɛna ɔmo de kɔgye ɔmo ani nti ɛno yɛ afe edi kan ɛne afe ɛtɔ so mmienu na afe ɛtɔ so mmiɛnsa no de yɛyi a yɛde ma Lewi abusuakuo no a Onyankopɔn yi wɔn ama ɔsom adwuma no na yɛtoa so ɛwɔ Deuteronomy chapter 26 verses 12 to 14 ɛnɛ yɛtoa so ɛwɔ baabi a last week yɛduiɛ no enti yɛtoa so no Deuteronomy chapter 26 verses 12 to 15 no ɛhɔ na last week yɛdi wie enti yɛtoa so ɛnɛ enti woteme nka pɛpɛ na mpepa abra adesua no ahyɛ ase kɔsoma Deuteronomy 26 verse 12 no ɔsɛ sɛ wowie wo ndɔbaeɛ mu ntutusuo dudu nyinaa yiyi ntutusuo dudu no ɛyɛ product enti obia w'adwuma a woyɛ deɛ wonya no woboaboa no no wakyɛm na wode 10% ntikyɛmu du na wode abrɛ Onyankopɔn na Bible sɛ wowie wo ndɔbaeɛ mu ntutusuo dudu nyinaa yiyi wo ndɔbaeɛ nyinaa mu ntutusuo dudu yiyi afe ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne ntutusuo dudu ma afe no mu ɛno ne yɛde yi ntutusuo dudu ma Lewifoɔ na wode ama Lewi ni ntutusuo dudu no ɛnyɛ bosom ne yɛyi o ɛnyɛ na wɔtwe ne yɛyi o ɛyɛ afeafea deɛ wɔte aseɛ enti ɛyɛ a mo ma nipa nhyehyɛeɛ ɛmɛfra nyamesom o yɛ adeɛ no a yɛ ne sɛdeɛ mmara ne te na Nyankopɔn nyansa asusu nipa nti wonni excuse bi a wode bɛgyina so akasa wo no wo gyene na awɔtwe ana abosome wonni nimdeɛ a ɛsene Nyankopɔn deɛ ɛna wo hunu mu ɛmoro Nyankopɔn deɛ so nyame nim sɛ nipa nim sika so hwɛ ba nso ɔyɛ nafe nyame nim sɛ ɛyɛ den ma nipa so ɔbɛboaboa no akosi afe nanso ɔyɛ nafe nti woyɛ sɔfo a ayɛ susu fa human mentality what you say ayɛ susu fa administrational style ɛfa yɛ wo nneɛma onyamesom mu enti Nyankopɔn sɛ ɛyɛ afe na afe ɛtɔ so mmiɛnsa deɛ ne de kɔma Lewifoɔ ne ɔhɔhoɔ ntutusuo dudu no deɛ wɔ mu no sɛ ɛnyɛ Lewifoɔ no nko a na edi ntutusuo dudu dabi yɛwɔ nkɔɔfoɔ bi nso a Onyankopɔn deɛ ɔma bata ho sɛ ntutusuo dudu no so ɔmo nyɛ mu mfasoɔ ane saa nkɔɔfoɔ no ebi ne ahɔhoɔ ewisia ne akunafoɔ amewade ukuro mu amea ama saa nkɔɔfoɔ nso anya aduane adi amen na waka no Awurade Nyankopɔn anim sɛ woyɛ Israelni na woyi ntutusuo dudu ma Lewini na sɛ Lewifoɔ no gyegye wie na ɔmo ma akunafoɔ bi ɔmo ma awisia nipa ne papa ne maame ewu agya no na oni boafo wɔ abrabom na ɔma ɔhɔhoɔ a ɔno nso kwantuni a n'ani atu aka ne nsam saa nkɔfo no nyinaa nya ntutusuo dudu no bi di mmea ɛnde aka no Awurade Nyankopɔn anim sɛ wobɛgyina Awurade anim aka sɛ mayi akɔnkɔde afiri me fie yi akɔnkɔne afiri me fie na mede ama Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisia ne akunafoɔ nso sɛdeɛ wɔ mmerɛ a wɔahyɛ me no nyinaa teɛ Onyankopɔn mmerɛ a wɔahyɛ me nyinaa teɛ ɔho sɛ yɛnka asɔfoɔ ntutusuo dudu yɛmfa ɛnyɛ sɔfoɔ dea yɛmfa no ntua sɔfoɔ ka ntutusuo dudu yɛmfa nsi asɔre dan ntutusuo dudu yɛmfa nyɛ mission house expenses ntutusuo dudu yɛmfa ntɔ kaa ɛmma sɔfo anaasɛ yɛmfa ntɔ kaa besi mission house yɛpɛ mission car nti ntutusuo dudu ne kɔkɔtɔ ntutusuo dudu no na dwuma no sɛ Lewifoɔ eni na ɔmo mfa nsoma Awurade deɛ ɛtɔ so mmienu akunafoɔ enya bi ni deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa awisia enya bi ni deɛ ɛtɔ so nan ahɔhoɔ enya bi ni apart from saa 4 groups of people yi no ɔmo a ɔmo wɔ mu kyɛfa biom ɛyɛ ntutusuo dudu si yɛkyɛ mu a ɔmo gyegye wie a wo deɛ kan hɔ ma mekan no si ase na me dia mele wi ne hoho ne awisia ne akunafoɔ nso sɛdeɛ wo mmerɛ wɔahyɛ me nyinaa teɛ sɛdeɛ Onyankopɔn mmerɛ ɛyɛ de ade ɛteɛ mamfo wo mmerɛ nsɛm no nti mmerɛ nsɛm no mamfom na nti sɛ wotie mi a weinom ne yɛde ntutusuo dudu no ɛde ma wɔn
hallelujah amen hallelujah amen to ase kakra ase mi ni bi ma wi ahuo mu entutuso dudu no mi ni bi ma wi ahuo mu na mi yi bi ebra mi ho ntie wo ho kire wa wo ni kwan se wo yusu wo jase ane ana wo mfa bi so mfa kwamani bi aso na me mfa bi me ma ewufuo bi aso ana wo nya yie wo wufi a me pa atwo nya ntutuso dudu ne de yie sanete wo jase ye mfa mobosia ye mfa mo nsawa wa ase ni na Nyankopon mra metie awurade me Nyankopon na metie awurade me Nyankopon na mayese de wo hye me no nyina na mayese de wo hye me no nyina nti saa na emra no ete ane de to so biem tie ne yie pa antutuso dudu se lewifo no gigi wie a omo so kotena se eche mu du no mo de ba ko aba Nyankopon fie na wo ba bi a ye friend said the storehouse at the Kradan omo de kogu ho na no Numbers chapter 18 verse 25 Numbers chapter 18 verse 25 lewifo na gigi tutuso dudu na wie no omo de ba omo so betena se no mo chem no omo so yi tithe of the tithe. What I say, o may you 1/10 of the tithe o makojeje free o man no hono. No o moji o mo ko gu hefa. I say, na Awurade ka Moses say. Na Awurade ka Moses say. Lewifo ne de. Kasa kire won say. Sa mojeje Israel ho tutusuo du. Sa mojeje Israel fo no ho tutusuo du. Me de mama mo. Me de amamo. Efu o nchen no say ejapade no a. Nchen no say ejapade no. Enie. Mo ma emu bi nso ye Awurade maso ade. Mo so mo nko chem. Etusuo dudu na monfa emu bi etusuo du emaso ade enti mokọ a mo so mokọ tena se na monfa tutusuo dudu o magigi ni nyina mo ano na mo so monchem oha na monfa ne nchichemu du emfa mra Onyankopon ade Kradan no emu eho ye fa ne storehouse amen amen enti so mo so yi a eho mra no enti o mbeyi ntutusuo dudu mu tutusuo du enti o mu wi a o mo de 1/10 no kwagogu storehouse na fe diaka no omo lewifo no achichem lewifo no fa omo chefa ekunafo benya chefa ewisia benya chefa na hoho nso enya omo chefa na wanwasam ne se enne wo ba nsori mu a omo a esesanke agigi tutuso dudu ne ye ma omo bidie no omo mom ana asofo no gifi omo ho ayo ho semo ane wo jase last me kan se nyamedwuma ne hia sika nanso enya ne se nti na wo ye sofo a wo befa kwan bia so se ba bi sika wo bia no kwan bia no all that be die asem by hook or crook ese se okonye sika no de ba nyame ahihye bibia pepepepe de afa adwuma no ho enti enya wo ana wo be kire kwan wo be rozi sika e de ma nyame adwuma bible no ma clear direction about kwan e be fa so rozi sika e de nyame adwuma enti wonni kwan se wo beji tight efi okunani ho wonni hu kwan se wo beji tight efi ajanka ho because sankofo mo ni ye gi tight no a ye de boa wom e ye de na sankofo no mo na enne omutua tight aya samo wo kwa so le bisa osofo na nhihye ye da ho ni enti anu na eye adwuma enti abra sa nhihye ni ye adwuma no Onyankopon ye se Learn from Nehemiah chapter 10 verses 30 no 38 37 38 no. I say Nehemiah chapter 10 verse 37 38 kosoma me. Na ye de emoyo kan. Nti Bible say ye de yan emoyo kan. Ye kosoma me. Na ye maso afode na enwia aba na ensa. Enguso de aba osofo. Koso so wonfangu Onyankopon fie mpianu mu. So yemfangu Onyankopon fie mpianu mu. Ne ye de yan asase so ntutuo dudu be ma lewifo no. Ya asase so ntutuo dudu be ma lewifo. Na wan lewifo no enya ntutuo dudu. Na lewifo ina mu. Enya ntutuo dudu. Ewo nkrase ina. Ewo nkrase ina mu. 38 na osofo. Na Bible says lewifo no akwa kwagigi ntutuo dudu nu a. Na osofo Aaron ba enka lewifo no ho enka lewifo no bra wo gigi tusuo dudu no bra lewifo no kwagigi tusuo dudu no se na be ya obehu sade no nipa obeje no ampa or the right person ani enti anya so obi asori obeka se me lewi ni na onenam efiefie mo gigi title no enti se na be ya o man behu se nipa ode man no the right person ti no se lewifo no call rounds akogigi tusuo dudu no a
osofo ni omachi abra lewifoɔ no kɔgye ntutusuo dudu no kɔso na lewifoɔ no fa ntutusuo dudu no mu na lewifoɔ no ɛmfa ntutusuo dudu no mu fie deɛ ɛtɔ so du tie ne yie o lewifoɔ no kɔgye ntutusuo dudu no a ɔmo so bɛkyɛ mu du na ɔmo de baako aba Nyankopɔn fie na wɔfa gu adekoradan mpia no mu na wɔmfa ntutusuo dudu mu deɛ ɛtɔ so du no ɛmfa mmra Nyankopɔn fie ɛmɛgu adekoradan mpia no mu amen kɔso ne yɛde bɛgu hɔ no mu a ɛhenfoɔ na ɛdie yɛwɔ anwomtofoɔ a ɛbɛ Nyame fie ɛbɛyɛ adwuma lewifoɔ no ankasa a ɛwɔ fie hɔ yɛ adwuma ɛne obi nti Nyame fie ɛsɛ sɛ aduane wɔ hɔ nti sɛ obiara wɔ ahokyerem na ɔba mission house a ɛsɛ sɛ onya mmoa efi mission house wogya sɛ sɛ ɔhɔhoɔ bi na makwantuom na ne ho kyere no na ọba mission house a ẹsẹsẹ yẹgye no anwanwasam sẹ ẹnẹ ẹkristofoɔ ewura fie ho ato de sɛnsɛ wokɔ mission house a meyɛ hɔhoɔ me ho akyerɛ me ade asa yɛbɛbisa sɛ wɔsu bɔkrataa wɔ he ansa na yɛbɛgye wa yɛagye yɛbɛbisa wo church card wo membership card ɛkyerɛ sɛ woyɛ asɔre wei ba ansa na yɛtumi agye wo tight card ayerɛhosɛm o ɛnnɛ sɛ wowɔ ahohia mu na asɔre bɛboa wa yɛbɛbisa sɛ wo tight card wɔ he sɛ wonni tight card a asafo no hum sɛ wonyɛ committed member of the church nti wo kora deɛ wowɔ ahohim a yɛmmoa wo ɛdeɛ na sɛ yɛayɛ yi adɔfo nom nti saa nhyehyɛeɛ wei na Onyankopɔn de gu hɔ ɛde ma ntutusuo dudu nti ɛho nhyehyɛeɛ nie nti mmerɛ wei yɛ adwuma wɔ Israel mu na afei na mebɛbɛba the Almighty Malaki so ɛyɛ den na Malaki ɛba tight mu hallelujah amen asɔfo pin code ayɛ de unlucky money sanity what you say ɛno ɛyɛ den na Malaki ba tight mu ma me ma brief history abra Nyankopɔn yɛ nhyehyɛeɛ wei de ma Jewfoɔ no edubiri bi ma Israel bɛyɛ asoɔden ama Nyankopɔn twe wɔn aso na aso twe ɔde ma wɔn ne sɛ ɔma Nebukadnezar ɛbɛhyɛ wɔn so fa wɔn nomum kɔ Babel na wɔn kɔ di nkoaso mu kyɛɛ about 70 years hallelujah amen na after 70 years no ɛna wɔn fira sɛ wɔn ba kɔma ama no once wɔn ba in batches first batch ni Zerubbabel ɔno na ɔbɛsi temple no ɛna Ezra no na ɔyɛ priest at the same time na ɔsan so yɛ scribe writer ɔyɛ scribe na saa bere no na ediifo a ɛwɔ hɔ saa bere no emu baako yɛ Malaki the reason why Malaki ɛbɛka title ho asɛm because Malaki no ɛnyɛ ɔno ne the lawgiver Moses ɛne Nyankopɔn fa no so de mmara ɛfa ntutusuo dudu ho bae nti woyɛ asɔfo na wogye ntutusuo dudu na wopɛ sɛ woka ntutusuo dudu no ho nokorɛ ɛkyerɛ w'asɔrefo a ɛnkanyɛ Malaki na wɔbɛka meka no kora kyerɛ wo sɛ mo mamas no suro o ayerɛhosɛm sɛ asɔfoɔ no mo awerɛzi mo standard nti mamas ntumi mmɛn mo dabida ba sanka wotumi kɔ visit sanka wotumi nya wo nkɔɔfo one on one ne ɔmo kasa wobɛhu sɛ wo nkɔɔfo no ehu ahyɛ ɔmo ma nya agro ɛnna nipa ɛba asɔre na ɔhɛ ne kotokuo ma nsa waba asɔre sika wo mu ana enti ade kye na obi hwɛ ne kotokuo na ne sika sam nya ɔna ma asɔre dabida ade ntia mo amanyamesum boa yɛ den dodo mo ama kristosum ayɛ too expensive enti wɔn na ɛsɛ sɛ wɔnya kristo wusɔre mu fa so no saa nkɔfo no tete fie sika nti wɔntumi ma asɔre pɛpɛpɛ enti ɔsɔfo adan na wo bre nipa ase adan na mo hyɛ nipa so yano adan na mo kyikyiri ade so ato nipa so na mo ankasa deɛ mo ntumi mfa mo sansom enti Bible sɛ abra Jew for Israel for kwankwaso mu no no mo saba no Zerubbabel ebai ana Ezra enso ebai enu achi na Nehemia ebai na saabre no edifo na wo saabre no so Haggai eka ho Malaki eka ho Zafania no nyina were prophet at that time enti abra problem a eba Jerusalem ne say abra mo ba ye no na mo agye kuro na to ho about 70 years
enti hwɛ sɛ Jerusalem a yɛgya to 70 years ɔmo ba ne asɔre dan kɔ ayɛ basaa ɔman no ayɛ basaa enti afei na ɔmo bɛtoto nneɛma na ɔmo raise kuro no standard biom enti ɛhɔ na ntotoyɛ nyankopɔn mmara ɛne nneɛma bebree nipa nankasa abra bɔkora no afei na ɔsa bɛhyehyɛ enti ɛhɔ na basabasayɛ ɛba nyamesom mu enti Ezra no bɔ mmɔden sɛ ɔmbɛgada nyankopɔn mmara ɛne obi biara so ɔden a wayɛ ɛde etie nyankopɔn no ɔmba restore dignity ɛwɔ nyamesom mu ɔmba restore nneɛma Israelfoɔ no gyegya mu ama asotwe baa ni na ɔmba restore all the laws of God aha ɛna Malaki bɛkasa about tithes adentia ɛnsa na situation na ɔman no wɔ mu nti no na ne kwaredie ɛni tithe no mu nti ɔman no ɛntumi nti woka na Nehemia chapter 13 verse 10 no a wobɛhu sɛ ɔman no ntumi fa no kwaredie ɛntua tusuo dudu no nti ama Lewifoɔ no gya adwuma no hɔ akɔdii paa sɛ ɔmɛpɛ ɔman no aduane na ɛnam sɛ no kwaredie nim nti no afei na ntutusuo dudu kakra na ɛba no Lewifoɔ no so ntumi nkyekyɛ ɛma ne nso obi biara ɛsɛ sɛ onya ntutusuo dudu no so enti duduo no ma kakra bɛba no so Lewifoɔ no so nnimu no korɛ enti akunafo onya bi ana ahoho onya bi ewusi onya bi enti Malaki came in to talk about these things enti wo yɛ sɔfo na wo de we yɛ nyina soɔ ɛna wo de hunahuna nsɔre ma ani ɛbɛka Malaki no verse 10 Nehemia chapter 13 verse 10 Nehemia 13 verse 10 ɔse na mihunu sɛ Lewifoɔ kyɛfa no wɔamfa ama wɔn enti wɔagya no kɔ honofuo mu enti obi biara gya nyame fie hɔ ɔkɔdi nipa Lewifoɔ no adwontofoɔ enti a wɔyɛ adwuma no ɛna adwontofoɔ no so ɛbɛ nyame fie a ɛsɛ sɛ ɔmo ba ɔmo ɛkɔm de obi onya biribi di nsukɔm de obi onya biribi di ɔmo yɛ nyame adwuma di ɛsɛ sɛ ɔmo nya de yɛ adwuma ni nyinaa no atɔ ape ai na mene emapamba no hame enti Nehemia ɛkasa tia saa nneɛma no na me se ɛna me ka sɛ ade sɛ wɔagya Nyankopɔn fie yi enti na mogya Nyankopɔn fie na mebɔbɔ ho n'ano na na wɔn sisi wɔn dibrɛ ɛna me ma obi aba n'adwuma ho ane kɔsoma me ɔse na Yuda nyinaa de ayuo ne nsa enti Juda nyinaa de ayuo ne nsa ne ngo so ntutusuo ɛne dudu ngo so ntutusuo ba bɛgu adekoradeɛ no mu ɛde baa ɛbɛgu adekoradan no mu wahu problem ɛbaa enti weenum na ma Malaki chapter 3 saa bere na Malaki yɛ odiifoɔ ɛwɔ saa bere no ɛna ohun sɛ no the way na nipa ayɛ no nneɛma nkɔ yie ɛhɔ na ohun sɛ wankasa nyame mmara ɛne nhyehyɛeɛ ɛda nyamesom ho ɛbɛyɛ basaa enti Malaki chapter 3 kan fi verse 3 to 11 Malaki afei asɔfoɔ mmara ɛbɛta ntutusuo dudu ho nyinaa mato atwene ɛna Malaki a ɔbɛ address problem a want to so do ho no ɛna mo de hunahuna members o ja say ane mo nka no korɛ because of sikanti adafo nom kosoma me ase kosoma me ori bayi ni ho adie yi enti ori bayi ni ho adie why no betumi agina nanim na bada no obetumi agina ɔte sɛ ɔnanefo agya sister kosoma me ɔte sɛ ɔnanefo agya ne ntumasefo do na ɔbɛtena ase ana ne dwetɛ ayi mu na obeyi Lewi mamu na obeyi Lewi mamu na weyi won mu sɛ oh sɛ Bible sɛ obeyi Lewi mamu adenti na obo Lewi because into so do no ba e Lewi for na receive title no na omo gyegye a ayo masade sɛ ɔmbɛkyekyɛ na akunafo a ɛwɔ ahokyire mu atumenya bi awisi a ɛwɔ ahohia mu atumenya bi ahoho mo ni tuo kwa mo nse atumenya bi baadu baabi no na nokwaredie eni Lewifo na fa because omo hu se title eba no say enyema ye rough enti nokwaredie ma enti dia Malaki kani na no na o address Lewifo a enti so dudu no besi omo nsam omo ye in charge na omo ntumi ma appropriate administration about title no what you say ane weinom ana sa asofo mo kiremu a mo nkirem na adeɛ baako ne sɛ nipa ti bibi ase na ofiri na koma mu ya ɔyɛ ne yie sen sɛ obehunahuna no na ɔde ehu ayɛ ade a ɔnte ase
enti Bible say obetena say na dwetɛ ana ne dwetɛ na wana ne dwetɛ ayiyi mu na obeyi lewi mamu na obeyi lewi mamu na weyi won mu sɛ sika ne dwetɛ obeyi wo mu sɛ sika ne dwetɛ na wayɛ won a wɔde ayɛde brɛ awurade tini mu obɛyɛ won a wɔde ayɛyɛde brɛ awurade no ɛno ansa na Yuda ne Jerusalem ansa na Juda ne Jerusalem ayɛde bɛso awurade ani ɛbɛso awurade sɛtete nna sɛdeɛ na ɛte first no ne ka ne mfie no ɛne ka ne mfie no ɔsɛ na mɛbɛn mu mɛbɛbu atɛn nti Onyankopɔn sɛ mɛbɛn mu mabɛbu atɛn na mɛyɛ ɔdanseni a ne ho yɛ hare na atia mayɛ ɔdanseni a ne ho yɛ hare mɛtie ntafoyifoɔ ne awansɛfoɔ ne wɔn a wɔka ntɛnhunu ne wɔn a wɔde apaafoɔ apaadeɛ ɛne wɔn a wɔdi apaafoɔ apaadeɛ okunafoɔ na wɔsisi akunafoɔ ne awisie amim na wɔdi awisie amim ne wɔnsi ahɔhoɔ na musisi ahɔhoɔ na wɔnsuo mi no ɛsɛ wɔn sɛ taati no saa nkɔfoɔ wei ne ɛde ma wɔn awisia obi a papa ne maame ewu agya no okunafoɔ ɛne ahɔhoɔ enti mu a mu sisi saa nkɔfoɔ wei no Onyankopɔn sɛ ɔba abebu atɛn asafo awurade na ɔseɛ na me awurade nsakyera enti mo Jacob ma mo wie sa 7 no efi mogya no mbrɛ so enti Bible sɛ efi mogya no mbrɛ so ɛna mo asane efi mahyɛdeɛ ho asane efi Onyankopɔn ahyɛdeɛ ho na mo ani so monsane mmra me nkyɛn monsane mmra mo nkyɛn na mɛsane maba mo nkyɛn na me Nyankopɔn so bɛba mo nkyɛn asafo awurade na ɔseɛ awurade na ɛka na mo bisa sɛ na mo wie a mo bisa sɛ ɛdɛ mu na yɛnsane adɛn na yɛnsane mmra onipa bɛfom Onyankopɔn afa nti Bible sɛ mofom me afa yi onipa bɛfom Nyankopɔn afa onipa bɛwura bo Nyankopɔn onipa bɛbɔ Nyame korɔ no sɛdeɛ Lewifoɔ mo yɛ nanso mo bisa sɛ na mo wie mo ɛdɛ mu na yɛafom afa ɛdɛ mu na yɛbɔ Nyame korɔ no ntutusuo dudu ɛyɛ ntutusuo dudu ne mmasoa afɔdeɛ mu ɛne mmasoa afɔrebɔdeɛ mu wɔde nnome adome mo nti yɛde nnome adome mo ɛfiri sɛ me na mofom me afa ɛyɛ me asafo awurade ɛna mofom me afa ɔmamu no nyinaa momfa ntutusuo dudu ntutusuo dudu no wonsa ha no yɛsɛ ɔmamu no nyinaa momfa ntutusuo dudu no ɛyɛ de ade Emra adekradan mu na aduane kyerɛ me fie wokɔ Moses abere so a ɛnyɛ ɔman no na de ntutusuo dudu ba adekradan no mu dabi ɛyɛ Lewifoɔ na kɔ rounds agyegye na ɔmo gyegye wie a ɔmo nso abatena ase na ɔmo akyɛm na ɔmo nso ayi 1/10 out of the tithe ɔmo gyegye ne nyinaa na ɔmo de saa 1/10 na akɔ adekradan no mu bɛnam sɛ nneɛma yɛ basaa na nneɛma nyɛ in order nti no afei Malaki ɛma order sɛ saa deɛ ɔma no nyinaa mfa ntutusuo dudu no mmra adekradan no mu na aduane kyerɛ me fie na aduane ntina fie na momfa wei nhwɛ me hwɛ na momfa wei nso asafo awurade na ɔseɛ sɛ memwie ɔsoro mpoma me ma mo na menhwie nhyira me ma mo ɛma no mmoro so anaa memma mo ama no mmoro so anaa hallelujah amen and what is happening wahwehwɛ the history behind their Malaki kan yɛ adentina ɛyɛ a mokotu ha na monkɔ the origin baabi adeɛ ne hyɛ aseɛ mmara no ɛbata adeɛ no ho no adan na monhyɛ ase wɔ hɔ na monkyerɛkyerɛ mu enti Malaki ha no na ɔadresse problem a asɔre after ɔmo fi nkoasom mu ba Jerusalem a nneɛma yɛ rough ɛna Malaki ɛbɛka saa nsɛm wei me ngadɔfo a wotie me enti sɛ obi apɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ title mu ɛnyɛ Malaki a ɛna Malaki ha no na de way na Lewifoɔ no ho sɛ ntusuo dudu na afei deɛ ɛma papa na kakra ɛba no yɛma kunafoɔ nyɛ bi yɛma hɔhoɔ nyɛ bi yɛma wisie nyɛ bi no ɛna Malaki baa mu bɛka ho asɛm adɔfo a motie me wei ne mmara no wei ne hyehyɛeɛ no afei Kristo baayɛ no Kristo bɛka title ho asɛm hallelujah amen Kristo bɛka title ho asɛm na Kristo di obɛka yɛ Matthew chapter 23 verse 23 asemunue enti Yesu baayɛ no ɔno so bɛhwɛ the way Farisifoɔ ɛhande nneɛma na nyamedwuma wei deɛ adeɛ baako a ɛyɛ nsɔhwɛ wɔ adwuma no ho yɛ sika enti wo yɛ nyamedwuma na wo nya ahohyɛso wɔ sika fa mu a ebedu biribi na wo gya Nyankopɔn no korɛ hɔ edi sika akyi enti wo yɛ sɔfo a yɛsrɛ Awurade adom si ebetumi control yɛ ho wɔ sika sɛm ho ɛma wani mmara deɛ
What you say? Na ye me nwanwa say asofo preach heaven by yesi mansion was aseso. What you say? Ye leadership, leadership political power kran fa ne ho. Because enne say you criticize politicians so me corrupt enye ye because corruption dia aye severe e wo nyame fie. Corruption anu odene e wo nyame fie. Enti asofo ni confidence. So we make my criticize political authorities no. Because corruption na aye nwunu pa no wo be nyame fie ho ne wo. Adentia ye nka no kore. Ene bre enye difudi pe na ahye nyame dwumayefo ma. What you say? Na Yesu ba ye no, Yesu tena ase hwe Farisifo. Eno hu se nkofo ni interest wo sika mu, asene justice, asene mercy, asene faith. What you say? Wo di sika to ho, no di faith to ho a, asofo be fa sika ja faith. What you say? Nti Yesu be kan ho asem awa Matthew chapter 23 verse 23 kosoma me. Asemunue. Nti asemunue. Mo atwefo ne Farisifo nya atwefo. Atwefo ne Farisifo nya atwefo. Se muyi emme. Se muyi emme. Ne enunu. Enunu. Ne ntete wontutu so duma. Ntete enyama nketinketi nyinara wo kwa asori fi a ya sheda prepare card. Ade ato title ho. Ya fa title ho secretary. Eni ye keep records. Ene ye monitor members. Na wo ye mistake now the title car. Wo yare kra yan visit o debida wu kra dia wo funu ye nsie ye menu ye consider say you are not a committed member adentia wuntu ata we wie yankopon wo ja say adafo nom anyanya meso no no enti Yesu be hu sa practices no wo nyame fie especially Farisifo no mu ana o kan say moja emran mu de esombo no moja emran mu de sombo de hia de nyame hwe moja no atemu no mobrahunu atemu eni mobrahunu ni gidie jey na nka esesa moye sa nyama na nka esesa moye na munya ba ko no so on say Yesu ka say bunya because ne breso na ye Judaism enti Yesu Kristo ba ye no Judaism na nyina no anya ne breso na ewie ye enti Yesu anka say ye wo no ye de no ko asori fie on the 8th day ye twa no twetia ye de anyankuku mienu ene mronoma akobo afode ede ma ne maame ene ono abofra no because na ye Judaism emra na saabre no na everything about Judaism no was in force enti Yesu ma kwan se enkoso hallelujah amen but criticizing the way now ministers of God was so much interest awosikasemu asene eniama nyame hu ni se no na hia what you say nti Yesu ekasai condemn sa art no nti wo yesofo a sanka Yesu awo bre wo isu a nka wa condemn na nu achi yenhwe New Testament no stand about tithing adofonom enne ye de sa point we besi na nyankopon yadma next week yaba abehwe the New Testament any sikasam especially dia ye dey be replace title no enti yankoka Hebrews chapter 7 verses 5 to 12 teniye pa Hebrews chapter 7 verses 5 to 12 cosmam ase na wana we feel remember enti New Testament sha ase no Christosom ye yina ye nim say Levitical priesthood etwam because Levitical priesthood o ha anka Ghana ye ni sofo bia o ha debida hallelujah amen because Judaism no so wonye Lewi ni a wonye sofo ane ana Yesu ba no obebreki sa record no because Yesu ye Judani ba obeye sofo enti Kristo as osofo pani ye high priest a ye Kristo no onfi Lewi ebusuakuo mu debi ana Levitical priesthood no so aba na wie ye enti amra biara na a govern Levitical priesthood no bisasa ne stand anything enti yanhwe sa point we ne ose na wana we feel remember enti wana we feel remember enya asofuduma no aso wa hyede bi se na omo wa hyede wonje ntutuso dudu se omo nkwaje ntutuso dudu se de mra ne tie enti Lewi fo no ye ma omo sa hyede no se omo nkwaje ntutuso dudu se de mra ne tie se de mra
mmara no etie wo ɔman no ɛne sɛ wo nuanom a wɔn so wɔfiri Abraham asɛm mu no nkyɛn a wɔn so wɔfiri Abraham asɛm mu no nkyɛn nanso deɛ n'abusua mfiri wɔn mu no na Bible sɛ deɛ n'abusua mfiri Lewifoɔ no mu no agye Abraham hɔ ntutusuo dudu adi kan kɔgye ntutusuo dudu bi fi Abraham na ohyira deɛ ɔwɔ bɔhyɛ ɛna ohyira Abraham a ɔwɔ bɔhyɛ no ɛnso akyinya biara ɛnni mu sɛ hwan sɛ na wɔka yi yɛka Melkisedek ɛne Abraham Abraham kɔdi akono sɛ wowɔ adesua no ahyase a wobɛhu sɛ Abraham kɔtua tithe ma Melkisedek ɛna Melkisedek so maa Abraham deɛ ɔwɔ nyinaa nhyira ɛne bobesa ne pa so Melkisedek gave but Abraham gave tithe Melkisedek no he gave not a percentage what I say percentage na ho ana ohyira Abraham when a Bible no refer say Abraham tama na oma Melkisedek ntutuso dudu no na Lewifoɔ no ɛwɔ n'ase ne yenya ngo wɔm David ɛnu nti kɔso ɔse na akyinya biara ɛnni mu sɛ akyinya biara ni ho sɛ deɛ ɔkyɛ so na ohyira ekumaa deɛ ɔkyɛ no so na ehyira ekumaa Lewi ma ntutuso dudu kɔso na ɛha na nti wo ba Kristosom mu a nipa awuawu no wɔgye ntutuso dudu yɛka so mo wa no necessary sɛ ɔmo awuwu adakamene mu wuo but their ministry is not now no more what I say Levitical priesthood no say ni hɔ biom enti Bible time ni say deɛ wawu na ɔgyegye ntutuso dudu na Levitical priesthood na ɛni hɔ bio no ɛna agyegye title no what I say na ɛhɔ deɛ na wokɔ Judaism mu a deɛ wɔde ne ho adanseɛ sɛ ɔte aseɛ no ɛwɔ ho no sɛ ɛne yɛbɛtumi aka sɛ abla Lewifoɔ no te aseɛ no ɛne yɛbɛtumi aka sɛ ana yɛka sɛ Lewi nso a ɔgye ntutusuo dudu no ɔgye ntutusuo dudu no ɛnam Abraham so ma ntutusuo dudu no ɔnam ne papa ɔmo agya Abraham so ma ntutusuo dudu no bi ɛfiri sɛ bere Melkisedek bɛhyia do no abra Melkisedek ne Abraham hyiaeɛ no na ɔda so n'agya ase no mu na yɛnya ngo Lewifoɔ no 11 no kɔso Yudafoɔ asɔfoɔ ewie pɛyɛ kɔso na afei sɛ pɛyɛ nam Lewi asɔfodie so baeɛ a perfection ɛnam Levitical priesthood so baeɛ a ɛfiri sɛ ɛno na ɔman no nam yɛ mmara no ɛnam saa nhyehyɛeɛ so na ɔman no nya mmara no anka deɛ hia ɛna ehia biawu sɛ adenti ɛna ɛnnɛ Melkisedek akwan so sɔfoɔ foforɔ bɛsɔre Melkisedek ɛyɛ Kristo akwan so foforɔ bɛsɔre ɔsɔfoɔ bi bɛsɔre na wɔnka ne sɛ Aaron akwan soɔ na wɔnka ne sɛ deɛ Aaron hyehyɛeɛ ne te na sɛ wɔsɛkyɛ asɔfodwuma no a Bible sɛ yɛasesa asɔfodie no a ɛtwa sɛ na ɛtwa sɛ wɔsɛkyɛ mmara no nso mmara no a ɛbɛta asɔfodie no ho so asesa hallelujah amen enti sɛ ɛnnɛ Levitical priesthood no ni hɔ bio a mmara biara ɛfa Levitical priesthood bi ho so no yɛasesa no tight na ɔsɛ sesa Awurade ma wɔn ti aseɛ amen hallelujah amen Awurade ma wɔn ti aseɛ amen enti Bible sɛ ɛnnɛ nye Lewifoɔ abusua no mu ana yɛnya asɔfoɔ biom na mo Ghana ni a wofiri bretuo wobɛtuma yɛ sɔfo asonani bɛtuma yɛ sɔfo woyɛ not na bɛtuma yɛ sɔfo woyɛ igbeni bɛtuma yɛ sɔfo wofiri abusua biara mu tumi yɛ sɔfo de a ɛnɛ Bible sɛ ti aseɛ sɛ saa nsesan na aba Levitical priesthood no ho no ɛkyerɛ sɛ mmara bi so a yɛde gye ntutusuo dudu no so yɛasesa no okay hallelujah amen enti ɛnna yɛde bɛsi ha nyame boa next week yɛba baba sɛ yɛasesa ne de a ɛnna na New Testament no nhyehyɛeɛ bɛ na ɔde abɛsi hɔ nyankopɔn nhyira wo